Ghana. No di for mad yes, asem sini fan to ani ma won kan mo hinta asem yen ka bi. Odi for asem kese esini se onyu to di bi o Ghana ha. Odi for friend Sarkodie. Odi for pato o ye kasahari ni or rape. Di for na abrante na rape or rape gu amanfo nyum. Odi for pato or rape gu apawa so na or rape egu amanfo computer so. Tese na juma o ye ne se o kasa ntenten o ye kasahari ni. Na odi for asem kese pa. Ababo ba ko so onu so yesi ni training broni friend actress. Odi for pato what did you Ghana e friend Yvonne Nelson. Odi for ababo ye throw book. Ono di book na ba bonten walanche book ni pato. Amanfo akotuto bi pato. Penifo ko bi pato. Na odi for book ni ba bonten no. Omo mu koto bi omo ken no mu hu se page baako. Odi for chapter baako no. Ababo di ni nyina chese akode onimtoni no. Oh already shall. Odi atem. Odi achen say. Onfa sa chapter no. Ehun sika. Onfa ni nyina. Chiremi yenja. Odi for pato chapter de. Odi chapter na chane say won fa ehun sika ono so mfani di ana. Odi for pato ka me mo na ba so. Odi for chapter ni musika wonfa emu nim gwase wonfa emu hia wonfa. E dia dia. Chapter. Dia ne wom. Odi for pato ababo ni tere say. Oni onyumtoni Sarkodie atwempra pen. Sesi ana se pen. Odi for pen me pato. Atwam no. Atwam. To so. Na so oni abrante na dimpamu agro pen. Na empamu agro no mudi ye no odi for pato. Wan kan so repu no. Wan repu no pato. Wan forso no da. Pato debi. Ababo ana atwam so ono ane pen so ma. Ono ane pen ma no. Ono ye de no ho hyehye. Ono apere na abrante no ye ne fe to ode no ho sesa abrante no. Ni nyina wo book no. Odi for ni nyina wo book ni. Ene watchro book. Watchro book. Ene ye de. Odi for adawroma. Ana bebo ite se empamu agro mu di ye no. Odi for nyinsem piem. Na nyinsem na piem no. Odi for ekoba se omumie no nya ye se ombeyi akwa na to agu. Abro ni fe na abos. Omie ni na decide. Odi for adawroma. Ana se be man na force no man automate him say wonyintu. Odi for be man na man automate. Odi for kire se be man no kra yi nanim an. Book no say na watchro wo. Odi for kire se be man no kra yi nanim an. Yi nanim an say. Odi for se na onfi no onfa nyinsem no ho na onfa ono akasa ho. Na chese abre one ne tena na odo ne ye adwuma nyinsem ma ye. Yes sir. Na nani won ho fine. Na nani won ho fine. But when nyinsem wie de. After nyinsem. Na o sign. Na person be hu nanim bi. Pato wadawro. Ene se na chese e ba asade na obema no na ompe nyinsem. Ompe nyinsem. Twaso. Odi for sanity e radi nsira. Odi for pato anum na ababo we say oyi akra ne tugu ye. Te sa akode ba bia. Asam odi for kwanya 30 years. 13 years. 13 pato. Ankan kura ya ba nyina be di nati. Odi wa wo mienu na nse ya. Di fana wo mienu. Pato sa akode. Twaso. Odi for pato et ababo we see 13 years ago. Ade woni nyum tidi sa akode ye no. Odi for da so hante no. Okay. Odi for so go hospital. Adult for di for me hwe ma ya si. Ombroni friend gynecologist. Odi for so go na ko hwe na ya si a. Doctor no omuti man the forms. Say di for unfail. Na omuti man be bia say odi for ya bossing da. E wo say wo tro. Odi for sakata no so twan tro so a. Wa na wo ha ho so yo ba. Tabo woni tese onye juru ho na ye de sakata ne man bia no akai sakode. Ye de sakata ma se fele. Say e di enti sakata ma se fele. Odi for pato e bia no okohwe na wodie mu nsem mu. Aha. Awodie mu nsem no. Ehin fa ne yatwa go wodie mu say wa ya boshi. What wa ka te doctor. Na se yentwa wa wodie nim dia. Eso jam do boni acha. Odi acha. If we want to me, that is already false in Ghana for. E dey bi ente. To na me for adawroma. Ababo wana kasem nya de ababo nte say. Sarkodie na ye hunu so odi for. Yes. Yes, customer meeting. Support can yes, yentem na me. Odi for ababo Yvonne Nelson Sarkodie say. Sarkodie hunu say or your family man. Odi for say abrante na wade sakawa. But when the mammy or you're responsible man, I said the Ghana for a see who no. It's a bubble on it says, a branch no sell on Tessa. It will do for one book about one thing. As I say, internet is so dear. You can't trending issue or what Ghana has to see. I saw Sarkodie, Pato. I said, with me and yes, mammy. Yes, yes, mammy. Yes, some commit my assem say. So Timbo bore my man in a ding, and it will be an in a ding.
ewo buku no ene bono ane personal boni ono nso aye nyina otwere ni nyina wo buku no bia kamia sembia aka e ko esa akode nko ade na anware sɛ yɛ ne sɛ ogyina no wɔnhwɛ yi wɔnhwɛ ase yɛntimi mu abrankyɛ na tɛ yɛntimi nyɛ no hwɛ ɛwɔ abra ebi abɔne akɛseɛ bi wɔ a ɛno ababa wa na anyɛ dɛn antwerɛ ana wammɔ so anaasɛ bi wɔ hɔ anaasɛ bɔne bi yɛ ne hɔ ɛmfa si ɛyɛ na ɛntimi mma nso sɛ bɔne a wayɛ wɔ wiase nko ano no nti sɛ ɛba sɛ megyina wei so na meka sɛ mebua saa akɔdeɛfo a me megyina ha yi Yvonne Nelson menim da awurade de saa bɔne ne kyɛe no ana saa akɔdeɛ nso menim da mmara awurade de saa bɔne kyɛ onyame de kyɛ na ɔde ayɛ dɛn de akyerɛ nti bɔne a yɛsrɛ ho bɔne fa kyɛ ma awurade de kyɛ yɛn ayɛ a yɛnka ho asɛm bi atwam korintofoɔ nwoma no ɛnna onyame ɛde si bɔne ɛne tenenee kwan ɛno ne ɛyɛ nyama dada ne twam ne nneɛma nyinaa abɛyɛ foforɔ ɛsɛ wo yia kwase yɛ bɔsɔ dabi ɛho yia se yɛbɔ so onyame de kyɛ a na ɔde ayɛ dɛn ɔde akyɛ nti ɛno ano nti ababɔ Yvonne Nelson saa ne teɛ yɛwura saa akɔdeɛ nso sɛdeɛ baa saa no ne ababaawa nyem no na wɔ sɛ nkurankyɛsɛm bi anaa biribi bi ɛtumi ba sɛ sɛbe saa mmerɛ na ho kyerɛ wɔ koraa na wona ebia wo kakra yɛbɛhwɛ no anaa deɛ wɔbɛ sɛ wɔka kyerɛ no bia kɔkorɔ nti wode yɛmfa si a na sɛ bia bɛkyerɛ bi a ɛkan mu a ɛfi na nam yɛbɛka madwene ba wei deɛ ɛnyɛ madwene no deɛ nsɛm ka kwa wada woma sɛ buku no nso deɛ ɛnyɛ aba abɔnten no wada woroma aba sɛ buku no aba abɔnten ɛho ya sanka saa nsɛm sɛ bɛba buku no ɛbi sɛ ɛyɛ forever and ever obiara bɛkenkan obiara bɛyɛ deɛ nti onyame de bɔnefakyɛ bɛɛ wiaseɛ bɔnefakyɛ yɛ ade a ɛpagya yɛn ɛhyira yɛn ɛsan ɛbɔ yɛn mu nyam ho ban yɛyɛ titiri a ɛnam sɛ yɛayɛ bɔne onyame de akyɛ yɛn nti bɔn sɛ dɛ onyame de akyɛ yɛn nti yɛbɔne nsuo ne ngua sɛ ɔsa yɛ dɛ wɔyi afiri hɔ we have Peter in the Bible. Yes, sir. Peter yɛ obi a wayɛ bɔne pɛ ɔbɛdwaman pɛ wɔdi wɔbaa pɛ wayɛ de ɔbɛyɛ biara pɛ but yɛantwerɛ ne Bible mu ɛbi sɛ ɔfa Yesu ɔfa nsɛnkra na dwɔ ɛnneɛma dada na ayɛ dɛ the nursing prophet one asɛm na no ɔde nti wobɛhu Peter wɔ Bible mu a ne ho asɛm pa de yɛ dɛ ɛwɔ mu praise God hallelujah me wobɛtumi aka me nsɛm bi Opambour no ɔte sɛ menim firi ne nkwadaa berɛ mu hwɛ sɛ kan wɔyɛ sɛ dɛmbada so ate ase mekɔ sukuu wontimi pɛma me woti agorɔ no ahwɛ m'anim baako mmienu na m'anim no ani hyia a ɔwɔ sɛ mepam abɛbo nneɛma mayɛ no ano ɔdɛn mekaa sɛ yɛkɔ sukuu sikane sukuu na sɛbe aberanteɛ baako sua headmaster no signature ɛne bɛza ɔhwɛ school fees so ne ade nti no ɔsan saa wɔde ama yɛ ɛn wonti nkura bi antimi nwura ɛni sika ɛne obi ɔtwa school gye ne ɛdi wura bebrebe wɔyɛ na time awurade nyankopɔn ɛfrɛ me mewie school ɔfrɛ me to me I went there na mo sɛ dabi aberɛ ɛbɛ school ha no sɛ ne kɔ so na mo nim da nti sika no nyinaa mekyɛke a that time na ɛno ni mabɔ ho mprɛnsa monyɛ nation prophet tɔmɛtiri yɛ musi munya ama me mia mesi ama mesi ama God bless you akyɛ koraa God bless you nti onyame ne yɛ biribia yɛ wɔ awurade nsɛm biribia wɔ awurade nsɛm onyame ne yɛ biribia nti no Luke wayɛ bɔne pɛ Elia a wɔmagya firi so baɛ wɔgye tiri mu ansa na awurade mfrɛ no so bia na baabi a ɔtɛmu no ɛso kyɛ me ba bi to mu ɔhyɛm anaasɛ ba ne deɛ ne yɛ dɛn ɛso kyɛ me ma obi ade enti Nyankopɔn de bɔne wei nyinaa yɛ dɛn ɛkyɛ ɛhyɛta ma menkasa no wagyim ne do mekasa ma menkasa nkasa bio enti saa ne teɛ enti no onyame ne yɛ biribiaa na waboa nipa de nipa na mo ayɛ dɛn ɛsi yɛ ɛnnɛ onyame nhyira ɛyɛ adwuma Stephen mu nyinaa obu akwa no yɛ korɔfoɔ Luke mu obu ano yɛ kɔnkɔnsa atɔrɔ ne yɛ wudie mu nyinaa
Abraham. One year bonnet. Yeah, bonnet. He came from the Abusufia. What year bonnet? Radical. In some one in Yanya, Yantro. Father of all nations. Yantro. Moses. He did Yantro. Praise God. Hallelujah. Your 5 years. And the mother that in I and the man and to be Yvonne which you have branches out. Omina, running Uncle Opambour and so on. Amen. Praise God. And running me, Shamonia. Amen.